na me san yo empani say anwea e won se mo na tumi kira adwen ese adwen so nya ne bojo bre ni se da wo da gya so adwen mo so ne ye kon mu nye dada ya wo eye no kure empani aka to se bomu chichi firi so ase bebo ya manye se den chem owu a yin na chinye den chem ene pew ene gya se no kwaya se nya so na bia ne ho yesi before che so da nso mu checheche a enane den chem mu kwantimpo mu du for che nso a force de ekra musu asem no kure na wonim se wo den chem ba wa no be wopo ende no petro na ai abrekwa wo se ade kokko fetu no de ebo no maso no kure empani se wo to ade hia busua mu a ufura ho nsamane entoma na unhu abrekwa nso a metu no bo ofidudum no kure nana wona wakura ka cho se wo nsusu a mon continue obi afidie mu a wo san na fidi boa na se wo to bo ase esua fidie nso a wo san na fidi boa nana wonim se e ma pe e di se fidi su wo nya bre na mo ayi na pro yes sa uba so ba no adeba me se ma pe ti se su afidi su woni ada je a eyi na mo e pro kaka che fo na fe wa ka cha wa woni ada je bonus yeah so nana o chaponsa ma se ba obi na ni age papa busa pani na busa pani yawo bagro nana o chaponsa so ti ba o so be na ni de so aboafu a unya amane eboda o ene so di kusi krama boni achi a utu kusi funu ehu ena se o krama so sha obo se obekire osoma wa obo a odada o emrante yin of Japan ye Ghana ha bebuo nyina ahe osi besi bra a obo besi ni se bi nyamfa kusi ekuma esu ene bo besi bra Benisa ensunsan watu akasa kire fentemfere mu a emene so ana me me ka kire branch yin se o man ti ase o so wasa one busa be branch yin of Japan ana me me ka kire ni se ene na mana ti ase bi na mo ni mu a ye botika se ko na di ko ba esi bra o no ba wa yi ni yam so obo ba esi bra pa no utwa na ko so ekuma firi ko ade chebe bo ene me mo wati ase usi ba esi bra na mpati ko nwi sampa yas de eno de eno petro do yeah o won tanso on slow a yetse Usro pepenia na friend papa krabo esrebe na ne mmran so so nya bi ni mo si o eya no creator do sabe empeni force na no observe ada na news si e ka na ye du ayi puta ka se no ase ye nua no bebefo o ma ka obi ayi o se eya asante phobia na obi o kan asante bia no nipa bia onya asante ni se owo ekuo no mu no omo ye nua no ebefo ye sa na se o kan sa na sim ni nyina tie ye nua no Nigeria na bia fo bra no ye nua no ufo yo empeni se odupon siefo so a yenu abenwu awurata no creator do nemom ka hunu se be abo bia ne hu bia no o de ne hu ena we na fu me mo wati ase se be nwene hini bo bichi dom no o se abusua atre no na hia bam hia de ebebam ano ni ano hia nso so a etoto ma o se ebe ba ko ye me de pa ne se entinka mu eti de twishi pre nu yeah sorry baby so hu ai eslipa ya mana biare ni na atonko di obeda ena mia mesia wanya no ba bi kokofia mo asante atoma do fe wo se wo tena mu sefu wo ma de che so a enyo dai ma ame ma ne nso ame forgi agwasante atoma ono kan ye wo se tunoku o fa ne ho mon kokopa me ni ancha ma do fo akokko no a waye fufu ase o yale ase o nyale no oben kokopa na no mo soso no oben kokopa na no mo soso no o tele ba bitim ana tie me ma me ancha ma do fo achima kuku ancha ma wase usuro wa de kamea enya odi bi mada
ɛno deɛ no kweto do na usuro ayɛ ketewa ɛma nso so a wobɔ yɛ mɔnye no ɔfa kwam da nso sɛ wansua yɛkyɛ a nhunu yɛfa ɛna woanya yaremafoɔ so a ka hu sɛ wonya wumafoɔ ɛna wampɛ bere nso anyale a wonya bere wu ɛna wopɛto yare nso so a wopɛto wu wona aseɛ sɛ woni wada nipa nso wawu wona kɔmmɛdo ɛkɔm nso ne deɛ wada o ɛso nkɔ nsuo ɔsɛ daduana akɔm nkuma kwankwa yɛ na mu nsɛm na ɛhu nso a ka ntoto no ansɛ nka ɛbɔ na bɔbrɛ no ɛtontom ɔwɔ ne dwuma obi ante asɛ so yɛte ɛdeɛ nsɛmbo ne gya no kwan sumiyɛ ɔno wɔte asɛsɛm ɛte ani kasɛm ɛsu ne awerɛhɔ nyinaa nso omiɛ no kora no akasa ma memfa bɛɛ baako ma ansɛ sesrɛkoa bɛbuo champion ɔsɛ asɛma do burubi sɛ de sikyere na atu sɛ de nkyen na atu ɔdasani bi ne wɔ akɔdi abɛka kyerɛ ana fi ɔsɛ ya ɔbɛyɛ yɛ nti na ɔbɔ sabi ayo na na ɔsɛ ya mun kafra wa owó nso tu a ɛdɔm ɛna di akyire gyafo kafra mede bɛɛ ma dampomani na na ɔsɛ ya sɛ owó sɛ pofum ɔdasani biara bi dware bibi yo saa ɛna owó bɛ fie no ɔkɔɔ yɛ nso na osu a ɛnkasa ka wɔn kɔn a kedi kusi sɛ pato na yɛtena so a yɛhwehwe ataw no ɛhɔ a na ayie ba yɛtena wo su ɛno deɛ ɛno nokura turo na mframa nso so a ɛbɔ fa ɛho ma ɛho yɛ dɛ no ɛno nso na ɛbɔ nanabrewa ɛhyɛkyerɛ nso ɛtugu yɛ no ɔmo sɛ deɛ wɔkɔbɔ adwaman wu wɔ so no wɔde ato padɛ ɛna ɛkɔ ɛsɛm ado na wei no owuo nso te sɛ ɛkuku nwonofoɔ ɛyɛ dɛ yɛ bi bɛbɔ nana wobɛwɛ no no ande na so yɛfa baabi kakra bi a abewa kyikyire ne pampa asɛ mframa abɔ yɛ eku na abewa kyikyire bu yɛ no ɛno na bɔfa ne pampa so ma ne bi ma ne tv di yɛ ɔmo sɛ kuro ne din de kuro sansankɔ onipa bi ani hɔ a wakɔ nanso yɛte wɔtwene a ɛnya nipa mmom kɔsa asɔre bɛyi ye sɛ yɛde ɛtena ahodwo nanso mpa a wotena makɔ mu a ɛna wobɛhu sɛ deɛ wiase te gyae ka na makɔ no abɔ din aboa bi de ne matem yɛso ɛsɔre yɛ sɛ ɛnyɛ asɛm nso na aba nso a kamako nso ɔsu sɛ ɔba bi akɔ no bani ɛno nso yɛ asɛm a ɛya paa o so akyɛ sɛ mpani sɛ makɔbunu ɛtare deɛ abere ho a ɛnkyɛ no abere ɛmako nso kuro nso ɛntutu baanu ɛnokora ɛne ɛsɛ yɛhwɛ obi ku twa ho ɛne ɛdeɛ mmia yɛ kuru ɛkuro ntuwu nso a wo sɛ mansena no woka ɛse woni waba ɛsa ne asa ne nya ka kyerɛ sɛ nyɛ onya nka sɛ bogya bobi taataa so manfia kora do na kae wɔ sɛ bɔme no amini na sa nkame ayɛ ɛne deɛ nokorɛ sɛ mpani sɛ wotiri so a ɛto twɛdeɛ nso ɛmfo yo wokɔhu sɛ tikɛseɛ ɛde ne se ɛbɔ adwen a ɛnka sɛ ɛmmerɛ o ɛyɛ nokorɛ mpani mu yɛnua kakyira ngɔfoɔ si dodom sen ɛna ama ntɛm so nya asase kɛseɛ tena so ɛne deɛ ɛnokotodo kakyire nso ɛna odi adɔdɔdeɛ ɛyɛ nokorɛ mpani sɛ baabi ɔpani ti fam a wɔhunu yɛde akɔla gyina soro kora ɔhu ano ampam ɔno nso na odi akwankɔma na adasɔnsɔma ɛyɛ nokorɛ turo doo yɛse deɛ ɔpusu de nsin no ɔpusu ne ti ɛno deɛ ɛnokorɛ turo doo saa owu ɛne ɛda mɛka ne sɛ wogya me kwan a na ɛsa me ho akɔ ɛne ɛna na mamfa ntwa toɔ ma sɛ mpani sɛ ɛsii twɛde nan a yɛnto twɛde bra asafo kantanka ɛkeka bomi na me amɔ fa se ɛda hɔ na meka ne kokɔ ma mhwɛ